anaasɛ sexual weakness nso a obetumi de aba mema ne wom ne sɛ yɛhwɛ o condition no na ebehia because ɛyɛ free ne nti no ɛdura yɛde bɛma no sɛ ɛyɛ 100 cedis na ɛduro ne yɛde bɛma wa because ɛyɛ free ne ɛyɛ 100 cedis na ɛduro ne yɛde bɛma wa because ɛyɛ free ne nti na ɛbɛkyɛ mu mienu which is 50 cedis na yɛamo watua saa 50 cedis no na yɛde amounti ɔma from 6th and 7th of March ya eda enim Thursday and Friday no yesre obi bia se obeba na wa be take advantage ewo sa opportunity ya ede ma etiefo na omo atimi aba me ahwe omo ama obi bia eda omo so bia eha omo bia no so no yatimi aboa omo osa kwan no so ede ama omo ma me that aseda rade dia na eda mo so ma se mo no yen egusua edidwa and I know person that me kind lawyer George Opon will be joining me. We'll be looking at some of the issues making headlines. Omapani John Dramani Mahama Eba Kumasi Enoda on a clergy be Sompa Nkomo wa born. So I may interchange. Also just a choir mo fast one am wa cry. Na bridge be what the bridge be wa twema mponua. Honorable Sakoto a member of parliament. Na bridge no ehu pa abrantie bi akotwa e de abekire Ghana fo na ehu Honorable Sakoto bi mo achi o me nua me jusu na umpom to say oh brother dum no pa bibia me hoye wada ma bridge e wo atwema mponua yi a abrantie di abeto TikTok ama Ghana obi e ka ho asem yi wani ehu ana yeyi wasutire o ne nipa wo atwamampo na manyina menua mpa ye bontoa no ye kofa bridge ne so enti ade a miameku me kofa ye party baba akon e yiri wi akwanche okosa krum okopamagli okokatachiwa na me bekire entro bibiri eni paso so a wosa efa ho a wo me peso aso no da me ha mani nka omba buru be 30,000 ana o wosa empe peso ana fa bridge no efa ho na ukohwe bridge ni dia anya me anim ni bridge no eku papa na nsi a me kofa ho yi me ko nyana na mensunu gujem e famudie ama ho to aba la busa me ase no Honorable that's so abaya no ho ba menim say frifia de ko no ba me gidi say so afa o hwe kwantempon so mama nsa ka video no pacho system pacho mantini you me say video ya etwa gui wadaroma ka wo ma nsa ka ebia na animu o betima ye bibi wo ho kra nsa na ebia save lives o obi onim kwan no so oba di kind de me friend ma me friend so edian na ye nyina betima ya fa because ye nyina me asese me MP ho assembly no e ho sabi nyanya DC de eso coordinating director ho ena aban wo so no tie mi ense kurumi ensen ena ase kan tribum ne ayen hyehyeye ema otoba ho na de wo ma dwene mu a medical busan se kosa ba ko mi busan ne se e de hyehyeye ena wo ho so nimu a o mani pa mehwe na hyehyeye wo no o maka mi nti de to so bio so o kan na mesuma kire ne se na se ya sebe